ofie TV Amanne ne mu Nkyeremu brainer aso no sene na watwe bia ye no nenso yensa aka mpanyin akukudam bi wo ofie TV yen studios ha woni na ne eba betwetwe nkomo na won akyerekere yen sene ye hyase na watwe a etwam no ye hyase efi dapatu ye rekyerɛkyerɛ ekuapem ana akamamu Amanne ahorowa ewo yen ahinsem mu nti ye wie dapa no bi anim se dapa yesua ade ne ya de sua ni mu no na dapa ye da ye de prepare ema adai nti se ye wie dapa na adai se ye ahukudai se ye akwesidan panyin wa hande obɛhyehyɛ di nyinaa mu na ye hu Amanne ahorowa edu saada no so a woye enti before ameda wo ngadi no twa me ho ba ko aba me ba yatu aso odeja metu aso sa da se wanyamre atwen me na makwaba me mpanyin makwaba mpanyin a na wote opunti a wo ba kyerɛkyerɛ yen Amanne no nsa nifa so eye me friend odehye samimfum ono de on call de na mo me de aka ho ama no then na ono so edi hɔ on de obi anim no ewo udu che ekropon che kotia obi anim no ibi ne wo fake ibi aka sa de ehye adaka mu mmdia obi a de frɛ no ene wo fake ono so bɛbɔ ene odehye anase odehye kwesi amu akon ono de yene no na ehye asinti obi anim no won na ne wa bɛbɔ yen akyerɛ yen na woni na adempanyin gidi kan kwashi metoma obi a obetumi eyi ano ya wie dapa tisi yeredi adai na ansa na yebedi adai no mahwefo pese wo hu den kra ne adai woka adai a nya onni ma adai no den na onfa ntu ne tim se otepe na adai nne kan woka adai a eye adeduanan bia mpanyin kɔ ne mpanyin kɔ kasa eye oya ahime campaign eye nananom ye kɔ ne ye nkonwa kɔ kasa na otwesia bia num ye kɔ na ye ne nkonwa te se na ukamba presbyterian ya de abonse won eyi bia wo kɔ adidi nananom ye do aguda be se ye kai won na mmiri bia mu ne ne won kasa ye ne nananom kasa ne mpaya ye den ye konkonwa nanim koyi mpa ne won kasa anene adai ne sabre no nen what yas efise ne yetenes efise saadon no ye wo adai di ye gya adai ne ebutu adai what yas me pese me kyerɛw yare ka adai no se eya adai a ye wo nkonwa te se na abosomfo wo we eso na ekonwa ne so no me manfato te se na obosom wo we ewo bra wako obosom anim go bi sa na ewo bra wo ma obosom so dan ade aduan ye nkonwa ya de ye ngidi wo mu a ye ne won nam won nti ewo bra no biara no ye hwe ye ne won kokoye den kokasa ku jawo so sabre no yo sabre no ye ko ja na ya de na bien ya ye se hwede o se ye kwa adai ye wo ba akwa ya adai ge ne wo ba akwa ye kodi ada ne wo ba akwa ye butu ye bedu ye nti ye di ye hwɛ adai so bi de foforo ba to asa ye ni se adai no enye dakro ewo ma ye beti ani se wo se na ya adai obayi den na wo kan den na wo hwɛ so a de bunda na hu se ene ya adai wo ha beti ani se wo se na ya adai adai no efite ye nga kan fo ye kala didi adai ya de na bia ye didi ekudai ya leki na atwe di se bidi akwesi dai adeduanan 40 days bia ya adai 6 weeks dia nti ekudai bia ya 6 weeks akwesi dai bia ya 6 weeks Nkyeremu a ewo mu ne na adai na ye di ni etze Kristo suma ye kan worokọ wobekọ nkasa ho ansa na wakwadi nti adai di no enu di ni wokọ da ba na adai na nkasa nso tu so ya ye
kompanyin anim wo nko fi ne won akokasa ese wo ye kronkron ansa na wawura nko afi wo ko wo ni obi nkasa wo ni obi yaka ete se wo ko na ko wo ntew ahemfi so kronkron asem bi wo ho yeah minim se sani amane de wo senka yehuni se ye sebe ye enya abosom sam because ahini ye wo bible Solomon no mun Herode ni mun na bible mu na wo ye nga ahini ye di ni nyina ye bible mu na etsane ye nga kanfo ana obibini adwene nti na ya say no won a painti ye nga ahemfo no black se wo ya abosom somfo akunwa tuntum ni okoso akunwa tuntum ni okomfo na watena won wa kire bibia sese yes then akunwa no tuntum na yesembo ma ebusuya bia go ebusuya enton yan nton ye ja eja no na ebo nton a obo wo ajefi na esiden na edi ye ya chia na mu ye nhwe ho se etisa esiden na ubedi ade a wo efi hu na fam na enye wo aja fam se akanfo ye ni ye nye gwanfo ye di ejade ye nye gwanfo ye ku apemfo pat nchichemu wo ye mu wo ko chiripo mu a wo di ejade wo ko benkum a wo di ejade nipa ye di enade wo ku apo ye kakre bi wo nga di ejade ne do so sen ye de hono beto meripa mu ni ye biewura ho oban eba ma menka kakra fa adae na yakan na menim se din adae no na opese wuhu ana se dekodia ejina homa se opika daya eneden ni amu bi da mti bi da ni ebe mama ti ase se ni bi da na hu da bi pe meke se na ye adae no yo nti se ne awofa kan na ye yen akanfo calendar ye de bu afe no nyina na adae na nka se jina hot ma ye da ye kosun ana ebia ye sum te se wo kwa sore ya hyede yi sada nti se ne wakan na 6 weeks bia na ye yesa na mum din adae na nka sa ye se ye da bia ye ne nanom da nwada ana bibisa na ye rekọ enyan won nti adae no mu no nchise wo ho ne se ye ne nanom no ye de nwa koto ba bia nwada na mum saa bredi ye hia won ne ye no nwa di nkomo bi nti na ye de nsu ne nsa ne saa ne mani nyina gugu esanse ye rekofre won nti ye kọ won na iso akonyan won nti din adae na nkasa fafi ye esanse nwa denti ye rekonyan won na ye no won adi nkomo ye na afisania na wakan no na watwe asia bia na saa adwuma no ekoso na eno na yen so ye de kan yen mfe nti senia wo hwe obroni de a owo 12 months no yen ye wo 9 months esanse yen de no na watwe asia bia na eye bosom ba akoma yen adae no kan mu no saa na etene eba na be bisa se bi o na me san re to question fofo se ye nyina ye akanfo yi na mo aka se adae no so ye akanfo ye calendar ye kan ma ye afi na esiden na akanfo corona no ye calendar no ye se nya ahoro abien a ye wo akwasidai ene okudai na ni nyina so ye ni dakro na isa sunsurin no na mhibai se ye nyina ye akanfo ban de ni ye nya ahoro abien Mike no wo nti ma menka meden wie impempi no hwe akanfo amang bebre so a eye akwasidai titiru na wodi na mum bribe mekanse bribiti misi na esese panyine tenase na wohyehyɛ niema yi na bebi sa nti adaidi no ye wo akwasidai ewo ewukudai fofie kura hye ntem no nso wo ye Amanne te se wodi adae na nti eye eto da bia bribi na eba na ba bi wo ho a won aye won adan na aye no ewukudai nti ni nyina aye adae obi wo akwaten that no kan kurum ya sei
wɔkyekyere okuapoma na yɛdi akwasi dan yɛni awuku dan na baserefo baa kurom ya no wɔkɔ asɔre kwasi da wɔnya nipa ma wɔ mma asɔre hɔ ɛne adan no hyia because ɛyɛ kwasi da nti dan okuapanyene na nado dankwa wodi kan ɔno ɔbɛkyɛngyi ɔne ɔfɛ kwasi agyeman tena ase ne asɔfo no hyiae ɔtena ase no wɔyɛ nhyehyɛe sɛ ɛbɛtumi a anka wɔnsrɛ na anka akwasidae no wɔntwam na ɛma nipa fa wɔn ho mɛdɔm asafo kristo na ɔsom nkɔ so nti ɛbae no okuapanyɛ no kan na ɔfɛ kwasi agyeman gye tum no ɔsɛ ɔno de na akwasidae no de ɔrenyae nti na kronti egusu di akwasidae na nyɛ saa nka yɛn nyinaa no yɛdi anka yɛn nyinaa no yɛbɛkɔ awukudae yɛn nyinaa no yɛdi akwasidae ba saa de ne bɛnti okuapanyɛ no pene so pene so ɛna ɔfɛ kwasi agyeman nso gye tum na mmom ɔsɛ ne de no de ɔnyae ɛno na ɛma kuropɔn yɛkɔ no dɔbɔ na ɔkɔ asante no mu de ade a akwasidae no value wɔn sen awukudae ɛna sɛ kan no na ebi awukudae na wɔyɛ biribi but wɔn tena ase nhyɛ ana na wɔnyɛ hwɛ koraa wɔyɛ amane but na ɛno no nyɛ kɛse te sɛ akwasidae na akwasidae no na ɛha wɔ asɔre risi ba akuafo mu akwasidae na ɛha na maybe sɛ sɛ ɔwɔ biribi ka fa ho na American biribi kakra fa ho ahindi no wɔhyehyɛ no nidi so ɛna ɛte sɛ ebi a wowɔ adwuma bi mu na saa da no wo boss wɔ hɔ na ɛte sɛ wohwɛ wo boss adwuma anaa mefa nsɛ bi a woyɛ driver bi wɔ adwuma bi mu na ɛsɛ wɔde wo master kɔ baabi a saa da no wonya kwan nyɛ wɔde no ho adwuma nti wo nso wɔ biribi yɛ gye wawie wo master ne de no ansa nti wɔhyehyɛ ahenni mu no wɔtwitwa nkonwa ni bi a wɔn no fofie na wɔyɛ ɛho ade wɔtwitwa bi a wukudae na wɔyɛ ho ade sɛnea ɛbɛyɛ a sɛ yɛn nyinaa yɛkɔsom yɛn mpanyini no a yɛbɛnya bere na akyiri yɛ yɛn de ɛsiane sɛ saa da na yɛbɛyɛ yɛn de no ho adwuma a yɛde nya kwan na yɛakɔyɛ yɛn wura no de no nti na adae no bɛyɛ awukudae ne akwasidae nti kan na wɔdi akwasidae obiara di no ne yɛwɔ nkonwa bi anaa mpanyini bi a wɔn nso wɔdi awukudae no na mmom na ɛnyɛ kɛse saa te sɛ sɛnea de si a yɛkasa wɔ ɛyɛ asesa ati kwasidae aba awukudae no edu akwasidae a wɔkae wɔdi dwuma bi wɔ amane bi a wɔyɛ yɛwɔ amane a wɔyɛ na sɛnea na meka no sɛ ɛbaa saa ne nti wɔsesa a saa nea wɔyɛ no kuda no anaa akwasida no de kɔ wukuda na wɔde wukuda ba akwasida nti me ne woka sɛ yɛwɔ nipa bi a woyi kuro nti fi mu wɔ kurom ha wɔn nso akwasidae wɔwɔ biribi a wɔyɛ ansa na fofiefo no nso aba ɛyɛ akwasidae na ɛyɛ akwasidae sɛ na ɔka no akyi nye bi yɛ no bu mpɔnkɔ hwɛ wɔ akyi a akuropɔnfo ne mpanyin ne gye presbyterian basel mission ti wogye basel mission no na kwasɛm no nyankopɔn anim wɔne wɔn bɛdi hwebom de bɛpem na a wogu so kɔ a wode hwebom wɔn toto ne wɔn biribia nti wohwɛ anea kotia wɔn biara no wɔkɔkɔsrɛ wɔn mpanyin no sɛnea wɔn edi kan no kan saa pɛpɛpɛ wɔbɛsrɛ mu wɔyɛ ɛsoyade de wɔyɛ ɛsoyade no wɔyi fii kwasida de ba ukuda de gyina so yɛ asonafo bɛnya asonafo no nyinaa nso na ɛwɔ kurom ankyɛkyɛmu wɔ mu na gye tuma sɛ yɛwɔ ukuda kwasida ne yɛ move yɛde aba wɔfɛn dɛ ukuda me na me yɛ magu ahwen ade na me nye wo som no ntum amade nyɛ gye tum ne ameka sɛ wotem ase ya sɛ me na meri
me na me di akwasida ye nyina na ye bom na ye gye presira mfo na benti ebi di won ho ama but ebi mfa won ho mai ye wo bi a besi na onye wo somontum na odi asesan ne eyi nti se kuro nti wo wona wankwa because onu gye se adi na me ye ti me ma kwasi buro ni ma ye den mese sameden nti ogina ba bi ogina 100% onu bi ampere wanga wo ne kwai yo kuma mpanyin a wo gye ni ohene ka di no ne won kwai bukudan ebi wo ma wo di akwasi dai no woni ne senia kronti ye den odin what ya say bi onye nso ni wa na achi oni pod jam ne kronti nti me wane moyam say merense sama na montu because onu yoduanani na yirim ya sonaf ti yanka hu say no ya ade ba kwa orense sanne kasa meka wode me pa what ma say nti ehọ no tiem se ne anuanom no kan na Nkyeremu awo ma ne se na enya won sesan no enya de ano no be yeden obesesa nti na de bepem nne oda so di akwasida na menye ni se kuropon kuro ade bepem nne kuro apart from ono na echi no bi di biem akoye na de ya ono nkuto na mpiripiri oyeden odi yo wohwe mu a wohwe sene a ekoye na ni tie mu a be ne se na na adoda nkwa be yo Kristo ni yo obeyo Kristo ni nti na nea asọrọ no oni asọrọ no bo mu eye nti no mpese obeye bribi etia asọrọ no nti bribie mu no na on won eka bo mu ye bribia nti na wotime convince no ono so hu se kwasida no se adai no tosa kwasida na wonya nipa wa asọrọ dan mu kra esan se yen ebebe fo na na asa kanfo yeje yen akunwa na yen nenanum di nti ye njao saa ye nenanum som no ho emba emeye esan se ye kọ adai na wo so wokosom wo nenanum nti ye njao ye nenanum nto wo ne abesom wo nti ne awon so wo ye ya wode biti asorofo no kakra ne se okay ya ate ase ye de beko kwasida ye be yi afi kwasida ba wokuda na eche se ye be som wo den na emom ye ne nanom so de ye beko so asom wo nti ye njai esanse wonya kra de ananka ani wujai kra nka yi nti saa na kwaye ne se mensuro na maka utwa wane ko esantimo ya kwasida achim akwasida ohwe ya akwasida wonyina metuma kase bia menkonsi ye bat ne metuma kan se eye ku apempe na yen ye kono di awukudai nti ne fa reban so ne eyi wọn sẹ na mcha na ne metucha ma ne kuro nti na oda so gina baabi a nte sanka ni abakwasam na nka wọn asesa ye pepepe niame na hina no ho kwan se odi ada yi bi hina no ho kwan se ada yi ayeke ada ye okuapen ne de akwasida yi okuda yi okuapen ne de ana akwasida yi kurunti de wonyina na ti kuru ba ko ba urka ekropon asema ye kurunti ne asem ka ni wura ni okuapen ne nti ni okuapen ne beka bia na so jetum enu nti na emasa wosen na nka okuapen an afa kwase ajuma de achemfu no mba na sa kwasida no woye won amane achemfu na nka sa ba na won to kwasida sa woye won amane but na na do ankwa de se na minu anu kan adanko dikan breso na oni Kristo do be ono oje reason mo bet na kropon ha nti metieu me pese ye hu se ye mfan ekropon aye wo hei ye yi omahene ye krapen hene ye yi krunti hena ye wa hemfo a okuma mpanyi dum banhu asona twafo
saa himfu yi na wotumi tena wan himfi di ada yi bia na eno ne Nkyeremu na me nua yi kan atena nkonwa bia awuda bi obi aye na mane ansa na waba wura ho obi aye ne de konunku afi koye but wura si akene so pe obesi akene so wawi wadwuma wo vi ko wuni mutam je se wo ba na wo be bua no no so oman na amane obeye munya amukam hu bom na mo ye oman na amane na akwasidan ne akudan ne de o panyin bi a wote apun aso saa abre na wo so wo ko wo panyin anim na wo ne won akokasa go abusua ni din ansa na wuwie wode na waba okuapen no abebua no oni okuapen man panyin so akasa bi ehia ye gen bo gura nko odan mu a woka enu nti na unu obi ya aka wo se nko ngura nko afi wo saa se mo na me pese da kuru ye wura mu ye but so mu ami asara me da me ho abusua ye ne empanyin wode yen erefemu na ye resua de nso pa me pese metwa me ho ba ko pe aba sima na me ba ye behwe se ne adan no kura no ye di nifa me ba sisia mo akwaba bio se wanyamre atwen ye na akogya boafo nkrato ye beto aso sese ena mpo na me fe adai ye behwe se na wodi adai na se dan du na ya adai a den kura na medi behu se ne dai eye adai bi it akosidai ana okudai no den na eye enso be hyenso ama me na mehu se ne eye adai what is that question anka na ne be bisa se bulu nya dua wo ye den na hu se ye bulu nya wa seru efise se wunni mon nanan ne biribi biara wunim se ne de ye adai se wo kan nan ye den eko na mo nua oni mo kuruti ni oni mo obahu se be na do fi biara efi bi wo ho angonwa dem a wode nsome eguana na utwam wo ahemfia bon se wode nsome ayeden eguo ne di ofi biara egwa ni mo kura wode nsome gu nti e ma hu ne ntam kan egwa no fi ni ma nye ofi bi egwa dem na wode nsome yeden eguano se adayetu mani fi na ya ahemfi na menim se wode nsome gu nede edwudwa ba bia nti ne wutwam hu se adadawo na momu ukotwam okurotin ne da na bi na ho na ade hwa wo beti so no gori akwesida thank you yenya ba ko ha dem bio na ye behu se ne ana mete a behu me de behu se ne ye adai design na minia sameka da pa na ye di kenya ye re boy anu go fa no so ohun bi si aka no gwa wo bi na fi won ene ye da pa na je se wa ka ye mu se adai ade chen dai ana ade chen ya dai sana se Nkyeremu na wo si so ana ohun re fre de manfo sa da ye du ti mo me di da pa ndi mo ma bua di da pa na sen wa ka kiri mu je ade chen ukuda na obeje adai ukudai ndi ukuda ndi omanfo obi amra metna se no guru nundu mesi akene so ni di kan do an otwe ne fa na tu so abieri no guru na tu so abiesa no guru ne fa no pepepe no hin ma trase onyin tu mi kesi me trase we awra ba na why you dating me no wa se wa ma obi a time to be away ma time wo msa time wo se ni dina obi a wunya kwan ye wa ma onyin si na akere so na ne time no so na wo wie fie ma se uja na wa se uja na wa na wa bua owie na owie no wa wie na wa ko to aso okay yehu ebi anra mante me da pan mante won hwe anopa mi so resu mi pie ye na mabohu nsome bi obi ahemfi ano enti se me hu sa ade adwin a na je se adan no burunya bedua opesi burunya bedua opesi wo kan wo ni ope oni so konfo be kom
osu petepe onim sɛ wɔde ade si hɔ nti wɔrenka yi koraa ase wante na wɔahu agua da wo fi gye nnia ɔmfa adae ho hwee na ɔbɛka ne bɛbisa saa kɔhyensi na wo sɛ agua da wo fi na wo ne mu benkum ne wo nifa na wo ubo nana akyinnye bi anyɛ dɛn ɛni ho ɛfisɛ adae no yɛ mmerɛ a yɛde kɔbu nkontaa wɔahemfi ɛka dwumadi no ɔnyene yɛbɛtena ase mpanyin a wɔ na ɔgye sɛ yɛyɛ sɛ sɛ ɛkɔ yi saa nkɔ yi eyi yɛ sɛ yi anyɛ sɛ ne akeka asi ani wɔte ase na nnuane wɔn nso ɔwɔ dwuma bi a ɔde bɛma nipa bi a ɔde ama wɔn munkonkodi da sɛ ne na ɔgye sɛ yɛbɛhwɛ wɔn asɛm na ɔde ama na wɔn nso akɔ nti yɛba yɛde bɛbu nkontaa dwuma ɔde ma yɛn sɛdeɛ yɛtumi yɛɛ ne yɛ dɛn fae nti sɛ aguanda wofi na ɔyɛ ɔhene anaasɛ ɔyɛ abusuapɛ na wo sɛ wode mennim a na ɛmɛ sɛ sɛbi aduasa wonim wohu ne apɛ sɛ ɔyɛ dɛn wokyerɛ so ɔhene te aguam na wakyerɛ sɛ ɔde hye kwasi ahoyabo mede saa de hyia mo nsa ɛyɛ na wotwa asie adwam yɛsɛ mokɔɛ ne ɛsii dɛm akora ɛyɛ sɛ woke mmo ɛne yɛsan de ɛwi ma asɛm asi wɔn sɛ na mtɛ nti yɛde hwɛ kun dɛn na ɛkɔ so wɔ kuro no ma woke ane yɛbɛbɔ da wu yɛbɛsɛ no nyinaa yɛ nnea yɛde keka yɛ aside sɛ yɛakɔ gomafie wie no yɛ kuro no mɔde a ɔhene bi bisa ne yɛkɔ so kuro na panyin a wɔn nso sɛ wawura da anim yɛnwura ahemfi wɔ koraa yɛ yɛrehwɛ ahoboa a yɛyɛ nansa ne akɔwura ahemfi wɔ enti mede kakra bɛka ho wohwɛ dapaatu no a wotu dapaa no wie a ɛyɛ akudaeɛ no yɛne nanom hyehyɛ ade no sɛneɛ ɛbɛyɛ a worentimi nkɛse wonnim sɛ da no yɛ adae enti adae no koraa no akudaeɛ no ahemanakye wosi akye no so hemanakye no ntimi si akye no so ɛno ne nkrawiri no ana wosi nkrawiri so baabi koraa no wɔde ɔhene abɛn koraa a wɔbɔ eba abɔnten bɛbɔ abɛn na afei saa nkrawiri no nyinaa wɔasi so awie no wɔgori fɔntɔmfrɔm saa ahemanakye na wode hwɛ sɛ wo akuropɔn kurom ha na ahemanakye bɛyɛ nonum na wogori fɔntɔmfrɔm wada koraa a wobɛteke nti wɔhyehyɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a worentimi nkɛse wante nti saa abɛn no koraa no wɔkɛse saa akyene no a wɔyan no ayan no na wɔde nyan yɛ ne nanom a ɛwɔ wɔn dae mu nti saa abɛn no de wo a wowɔ kuro biara aha biara nkuro biara mu no wobɛte saa de na ama woahu sɛ ei ɛnɛ yɛ da sɛ wosi nkrawiri no wosi so mpɛn abiesa denti yɛnti a wosi so mpɛn abiesa no nea menim ne sɛ ɛne na meka sɛ wɔhyehyɛɛ no kwan a wɔbɛfa so a woyi wɔ ano a ɛnyɛ yi nti wosi baako wante abien wante na abiesa nso wante ana wɔ akamfo Amanne mu no baabi bebree no wosi ne yɛdi ka no na wɔde frɛ biara sɛ ɔhene hia wosi ne a ɛto so abien no wɔde si ɔhene akonnwa nti wɔbɔ abien no na ɛkyɛ sɛ wɔde ɔhene akonnwa akɔsi hɔ abiesa na ɛkyɛ sɛ ɔhene no bɛtena ase nti obiara a wobɛba ahemfi biara no wosi baako na no wafura wo ntama na waba ɛsiane sɛ ɔhene akonnwa bɛsi hɔ pɛ ne yɛba no na ɛkyɛ sɛ ɔreba nti wontwɛn no wɔnsi abiesa ansa na ayɛ baabi koraa no sɛ wosi abiesa no wosi a ɛdi ɔhene n'anim na wakɔtena ase wɔnsi mfa nsi hɔ baabi nso wosi a ɔde si wɔ wie a na wakɔfa na adae no du a Amanne bɛn saa na yɛ na nananom yɛ anaa yɛbɛhu sɛ ɛyɛ a wɔyɛ adae no ɛwɔ ahemfi nkumu fi asɛm de baabi ɛna abɔnten na adae na ɔhene afrɛ ne manfo nkrawiri na ɔhene di ade fɛdɛ ne manfo asɛm si wɔ kurom na ɛnya adae koraa wɔsi nkrawiri so pɛ ɛsɛ mu sɛ asɛm asi wɔ ahemfi adedi asi wɔ kurom deɛ sɛ wokɔ ahemfi na wokɔtie na asi na nea wɔyɛ wɔ ahemfi nananom de nsa wobɛyi mpae ne wɔde afrɛ yɛn nenanom a wɔkɔ no wɔn yɛ ɔwan ne wɔn ba bɛkasa nananom de wɔn awura ofifie mu na wɔn akɔ kasa bi
afei na ɔman no nyinaa nim wɔfrɛ wɔn ama wɔn ahu sɛ ɔman no bi hyia ebi susu ɔman no ho nti wɔn fo wɔn hyira wɔn ntumi nyinaa mɛtaa yɛ n'akyi na dɔkɔde a yɛbɛyɛ wɔ adan no ase ayɛyie ɛno nti na yɛwie a wɔyi mpa yɛwie a ɔhene bɛsɔre nso a wɔsi wɔtu pu ɔhene sɔre o wɔyi mpa yɛ frɛ na no sɛ wɔn awie dwumadi nti yɛfi wɔ kɔ a nkurɔfie de ne de ɛyɛ mpanyin asɛm ayɛ maa abɔnten wɔbɛkɔ nkurɔfie no akɔto aso wɔ hɔ nti adaeɛ no a yɛdi wɔ ahemfie yɛnyi sɛ yɛkɔdi agburu wɔ hɔ anaasɛ yɛkɔyɛ bibi na mu president asafo no a yɛgye ɔhene gye wɔn to mu a wɔte kurom a nhyehyɛ biara ɔhene ayɛ wɔnim nti wokɔ hɔ a wɔmpo a wɔkasa tia ne yɛyɛ no koraa wokɔ hɔ a wokɔyɛ bibi ɔtumi ka twi saa da yi de ɛyɛ nkudan saa da yi de ɛyɛ akwasidan wɔgye di wɔn ne ɔman no nyinaa na ayɛ hyehyɛ nti wɔn wɔbɛka no kwara akyerɛ nti sɛ wokɛ sɛ wante a na yɛ wɔbɔ apayɔ ɛyɛ wɔnida hɔ sɛ wopɛ sɛ wobu ani ku so yɛ nneɛma amfata na ɛno nso woyɛ ne wɔ so mu a na asɛm amane a ɛsɛ sɛ wɔyɛ mampanyin wɔde bɛdi ɔpanyin yɛwura ahemfi wɔ te sɛ yɛasi akyene so nkrawie so baako abien ɔhene akuma abɛsi hɔ na ɛtɔ so abiesa ɔhene reba ɔhene repie anaasɛ ɔreba gua mu a ne ho no nipa bɛn na yɛ a wɔdi n'akyi nipa bɛn na edi n'anim den na ne ho nkekan ni bi ne den wajo ɛyɛ na ɔdo so ɔhene fi ne yi ɔfɛn de na asaaso no ɔreba ɛyɛ ɔne ne gyaasefo ne nankɔbeafo na akyea me a wɔdi n'anim wɔte ase na wɔba wɔn ewi wɔ no na wɔde na ayɛ dɛn abɛtena ase akyea me no yɛwɔ nea wɔ sɛ ɔdi anim ana obi atumi di akyea me no de wɔn na ɔyɛ ɔhene akyea me ne yɛte ne sɛ ne papa mu na nkɔkyɛmpan na ɔde ɔkyea me bɛtena ase na nkae no atwɛn ɔkyɛmpan de akyea me bɛtena ase deɛ ɔhene bɛtena ase na nkankaefo no ayɛ dɛn atwɛn wɔ hɔ wɔ guam wɔn sɛ na mekyerɛ fa na ɔne nankɔbeafo ne gyaasefo sɛ yɛka gyaasefo no a asomfo ne wɔn a ɛkeka ho ɛne no bɛnyinaa ne gyaasefo a yɛbɔ wɔn pɔw yɛbɔ no pɔw saa na wɔde no ayɛ dɛn abɛtena ase na ɛsɛ sɛ ɔbɛba na mpanyin no atena ase deda ɛnyɛ mpanyin na ɛkɔfa wɔn ba mɛsɛn abaako bi na wɔ bibi ɛka ne den nana mɛrɛtua so ne sɛ wɔ man biara mu no yɛwɔ mpanyini wɔ kuro no mu a wɔhwɛ kuro n'ankasa so ɛne yɛwɔ mpanyin a wɔn de ɔhene na wɔhwɛ no so nti gyaasefo ne akɔbeafo no wɔn de wɔn adwuma no yɛ ɔhene na wɔyɛ ne ho adwuma nti ɔhene ho pɛ na wɔn adwuma no so ɛne yɛwɔ mpanyin bi nso a ɔde ɔman no mu nnwuma bi ahyɛ wɔn nsa nti wɔn no sɛ ɛyɛ adaeɛ a na ɔhene bɛtena guam a wɔn ɛsɛ sɛ wɔbɛtena ase na wɔtena ase wie koraa ansa na wɔn asoma aka akyerɛ gyaasefo no si wɔn atena ase nti wɔn fa ɔhene mbra wɔde n'aba nti mpɛn pii no wokɔ akaman bebree so a ne benkum so no ɔhene tena ase a ne benkum so no ɛyɛ ne gyaasefo ne ade ne nankɔbeafo na ayɛ tena hɔ nti sɛ wobɛhwɛ baabi bebree a wobɛkɔ hɔ ahenkuro no mu ahemfi no a ɔhene maayɛ a mo sɛ saa fa no ɛda hɔ pan nanso wobɛhwɛ ne nifa so no na hɔ ayɛ ma nti saa na nti saa na aha no nso ho ahyehyɛ so ansa na ɔbɛtena ase na ɛsɛ sɛ kuro nti ne kɔma no ɛsiane sɛ saa wɔn na kuro yi wɔde ahyɛ wɔn nsa nyimfo no aka ne nkɔbeafo no de wɔn de ɛyɛ ɔhene no ho anaa ahemfi hɔ na wɔyɛ adwuma nti saa bere no ɔhene bɛbɛgua mu no a ɛsɛ sɛ mpanyini no atena ase na wɔn ho adwu ɔhene aba wɔde no abɛtena ase ɛno nti na wobɛhwɛ baabi bebree a kuropɔn ka ho no sɛ ɔhene ne baa ɔnhyia
obia kotenase na otenase wia na afi achiame abomu akase ohene atenase ohene reba na hofa no ya na tide adai no de vita na dia na kokko na tuntum pempi no over the years na yehu tuntum minim ntina etide akasa ani atenese ejina ne asiso ansa na obefa na ho ebi wa obehwe na mframabo ni bi abo afa mpanyin ni bi ani obi eno no sa na onyina atumi dum tuntum biribia nsi ya eye ntama bia na mu mfura ntama nsen ura nobody ehu mere ma be anintina motana se ansa no hena aba na eso bi be hwa na onti no hena woda abahene nti da abahene motana asewia no hena behwe mo asetena ne mo biribia na mo asese de ansana waka se yere so pa so na ne ohene wa de beba na me samemfum na me wa wo frɛ me ka kire me se ko na akosesa ho na wa de wo ne ohene ya ase obu kwan so na se me ko na me ko sesa se me manfa tumu bia se ade ko Amanne ko owuri adan ni mu meeting na se na damo fura na ne obi de ya ase tino wakachire na so ni ba ko so damo anti ni o ya so dan ta manage wow dan ta manage do fura ene na ase so ne be buku an so ye wura di wona no nko perere masana ma mfatu bi o si ade ya tena se alata ni ne ba o frère mais si o ka be nkum hene yo be nkum hene ba frère men isante men hwese na ho fa de tete na ko bo na mane men kire no o ba form fefe men mu say yes ye di ahen nti sana etene ntama na wo ka ma se atwere bi utumi fura ordinary ntama bia so fura se so bia ba form na obi aba form asenia et na mum na nsen panyin a won asisi won ni nim no wa ma na ntakra hene ni wakoto kente kura san ohene de onhwe occasion onhwe bere ne dom no ni watutuma betanase ntama bia wo bra nanka nem Amanne kwano so nanka wonta mani bi wa amazi otum ze wa vaki wa ta bi die ye guabo e die ya dai de e die ya se na nya so hwe wura ansana se ye guabo ne ru ko guabo dia ene wa tutum akosoro na musu metutum di na eji bon tutum di na eji e mo no nko ye nko tirese efirese se mekona mekoboro onyini mu ndi eye bie na ato ya na mesa me ma hye ntwa ba na ha na ma ha ti embe ni yina anyina no yo onyini okay o ba o fika wa ti za na mi ni mu kai kan no o man ti asen wodi ada ntama tuntum mu di ada na mbere da na ye nso ye da ye sa ne me ba kru mu ya ayo o si ada ya na nkwadro so na sa ntama fura no wotimi di ntama bia na nka kan go man ti asen na na kwa mfurum bresun for the ntama tuntum ne bia na dey san say ebi mususu say ye koye ne nanom na eso na ukohia won na wo de tuntum ana sa na wo say onipa na wo de frɛ no onyo ti asefo anything wo de ntama tuntum na kwadai na orubura ngun wa fia no fa tuntum bra o ba so de bi so benso ne ofanya ade sa ho zan se benso ne minim ne se ntama tuntum de won fa ndi adai de eye ntama edida ho esan se sa abere no ukọ onena nanim won anim nti senia na asameka o se je biribi asia eno kura na biribi na esi no na eye saada na na esi esi da nti na je mapo mpanyina Amanne onim ansana wayesa na obi su bekasi nya wo fa kan bi su medwen ho se adena wo kofre mo na no ma sebi won akam na eya yo ho sem na ode
ntama fitaa na se ntama bi a te se de wokɔ aguabo se me no ni aminim ne se yere kɔ won ho te se afreshia so wokɔ na wonu ho akodi nkomo ani nti wokɔ a ɛsɛ sɛ woma wohu sɛ wodi anigye na reba ye wo bra a wodi tuntum bɛkɔ na mmom ni aminim no na nea maken no na me no me fa ne sɛ sɛ ahemfia disua kra ɔtwerɛ wɔ akropɔn ha ya me refi page no ba mɛhwehwɛ na ɛwɔ kyerɛ ntama wɔdigye adai ofa ususu se denti na saa no na wɔde tuntum na kwa mfori mu bre no wɔde tuntum na edia ye betro mo ni ayo ko na de yan bai mbe yin a wo bai fa na toy yesiye bi mu yesiye wo ni na wa nti adai se wo no ne ye ko mbe yin ni na ye mi bre se nti woro ko mbe yin ni ma na ma kan fon na wo tuntum na ye ni ko sa da ni dupe nana ne gra wa kai na nanu ma wo de wonka bi juro o man ni si ho enu nti na wo be ye sa ne mani nyina na afa ne ko awie na wo de bogwa na ansa na wo de sika kokko no mu ne ade enu de ohini bia wo de dresse abe kiro man no se afidui ni anyai wo mpanyin bu a won saka ni nti wo bi siesie mu abe kiro man na Amanne na nkasa de ayo kwese nti na wo de ntama tuntum na ko kodi adai na ade nti na nka ye butu ade ye kato no bia ye tuntum kwa ye wo re kwede ye butu ade ye kato ye kurusu ya dai ye campaign ye ko ntama tuntum na ko kwa ye wo re kwede ade na mfa vidan ko na odi fitana dia na odi tuntum na ikaso eno so ye big question yeah listen ntia aye mbere na adan ne yenso ya dan bi eni bi e ba ne yesesa ne ho because nei ahini ya yedi wo kuromu ya enya ahini ne yedi yen ka kwa ye mani be hu amane amane yesi ya kire mo fra ne ye dan no oni pa no ore ya di no nza di kura me ye yin but person ye ne ni ntira ho se me na me ye sadi na no man tiase na ntisa kwa kufi anti fo ngodo mu agbasa ene no mu tiase untuni nyina ho nye sa nso ne dan na koso wo ye nkromu ya ye nga nsemu ye nga nfi nyama bebire koso ya nyama ne ba ukoka wozi ye besua berada open you so de bi ka o fa na de na me ka ne sɛ adai na ye ka sa da butu ne sɛ ɛno ye adai so ne ye wo dada adai na yeji nti ɛno na me refer to ahemfia disua wɔtwerɛ wɔ krom ha ya me refidate ne de na book a wɔtwerɛ wɔ ya kyɛ ada hɔ akyɛ ɛna afi me no meka akanfo aman no so na wohwɛ akanfo aman bebree no so a wodi adae di akudae na wɔmfa tuntum nkɔgye adae wɔde ntama ani da nti baabi wɔ kora na sɛ wofura tuntum kɔ saa da na wɔwae wo ntama wɔ na mmom sɛnea wɔfa ka no ebi a yɛn ha no yɛ akosɛm na mmom mekora no menim sɛ aha no mpempii no wɔde fitaa anaa ntama ani da hɔ na egye gye da bi a ebi a wɔbɛyɛ adae na awie ebi a na obi ba abɛsu ya nti wodi adae ne wie a wɔbɛgya wɔ mu no wɔsan tena ase na wɔbɛka ntam ne ade a na ehu sɛ ebi atuntum anaasɛ bibi saa no na ebi ahɔ akɔsesa wɔn ho aba na mmom fitaa no de me de baabi bebree a amakɔ no de nim sɛ yɛ ntama a ɛde da hɔ. Okay abusua na ayɛ no gye mo nso mo de mo adwenkyerɛ ɛba nti wɔfa nea wɔfa ka no eto asom mankasa ɛyɛ awia no ɛna nea ɔde hye kwasi amako so ka no nso ɛno na yɛgu nei nti wobɛtumi de wadwenkyerɛ aba ɛwɔ comment section na yɛbɛredi na next ɛyi no yɛtumi ayi ano na mɛsɛ atwa me ho baako aba yɛba pɛɛ de ɛnɛ nkɔmmɔtwetwe no bɛba awie yɛbɛhwɛ amanne ahorow a ɛdu
adae no a ɛyɛ okuapɛni nya tena si wie a na afei dem yi o den ne nea ɛdi hɔ nti ma metwa me ho baako ba me ba na yɛatoa so